Muya mwa ntina meka che Akufo Addo no Kennedy Agyapong na musimu kokunu no se munim na mukuna Bible oya Nokwafo eya Kennedy Agyapong se Bawumia ene Akufo Addo omo wo ne ho adwenboni bia se de Twene Jonas kan ya tware komensa bonkum so omo wo ne ho adwenboni bia se omo ni ne ho tirimuka bia tware kobe bonkum so tentententem. Okay. Kedi amponyankopon ede enne nso akyeye nkwa wanye ye hwe tisane nti no babia wo bia no aye ye fe aye ni kase ri ubehia na ede sunsum nkomo ede abro na onye obia ntumi ka sunsum nkomo na odimane ye de na okamu asem yie de kire adasama ene wiase a ehwe yesesi a kanipa baako a de bia ada meba no ho a ono de o se o yesunsum bofo no ye dwumayefo na ono de o yesunsum asore emu adwumayefo nti ade bia fo sunsum bia no wo de beda no nyankopɔ wo se obenam no so abo ama bibia ayekama nya obia na meka na se the great agra prophet na kwa Elisha ene wo menche wa ha e ba bedi sunsum nkom ade bia akire osu bia wa asase su bia no ene yoma ha wa mesre wada e masa ha wo ne fa wo nkom se uwa asa woni hweye bio ba do nya nwuye nko ade de daso wo de daso ne se be fa number no na oni nya me D4 akasa na akwankyere pa bia wo ha de manipa bia no esi ne ye no so de ebebo ama wo so asi uye busuafo prophet wa amenko ne nkyɛn ne nhye enkomo twere na mo se na your first timer isra wa na subscribe o subscribe ya na wa like na wa comment na wa share ama afoforo so nye be na mo ye set notification bell ya do no ba mia so eno kyerɛ say the video bia tumu a wenye bia hwe wi a na wa share ama ewiase so atie nkasa say de nyuma pa na di ebe wi ase amenko prophet nkyɛn na yen share yen commentary prophet na kwa Elisha the great anger Nyame to me pacho bibia bokode adumura yere nyame ase na so say share bi odi ma serious the last time now ho aba say the yes the American say the Osha Elisha na bia no oyenhira yeah because me dey nhira na monde yeah na me dey asumdue ne anigi yeso ye den enam okay ndi nhira nka hwefo a Osha na kwa Elisha impa ye ma ni interest yeda wase udini ewrade obi nte sew osoro ne asase yefo ne udimu ne yehia fa me so kasa chire wiase ne aman adom no nti amen amen ebusha for property impa ye de aman nti free edwumade na hyene so say yesunsum nkomo nko ande ye die nti se opese oti sunsum nkomo na oti ase ya na de waben na wabetie bi sanse wa brabo usikasem mpuntuo hu ankomo ene e ba bi prophet karaje asasi so sebi ye de yenim honhom asem yes mona mo ya asofo na monim honhom asem de yenim ne se o no misika makoje store dan ma hyase afa ne magum bi digwa ni wodwom matoto me nioma me digwa sebi no misika me ton cars me ton no ba bia makoje a me ton me car bi ye business ni nya ye honamani banya misika me de tukwan makokodu akwantu me ye madwuma we nyina ye honamani but I anamuta akamu asunsun sorry for ne enemu amoye adwumayefo ta akase ye mfa anikan emobra die ntina ema ye mfa anikan emobra gobi baba ya se ye mfa anikan ye den emobra sa odwumayeni ana sunsun kani ana nkomhyeni bi ka kyerɛ wo sɛ yemfa anikan emobra edinkai ewa asekyerɛ okay na asekyerɛ de sɛ yɛse itu enya tiginafo a ele tibito ene eto itu enya tiginafo a na yɛde eto kobi yɛka sɛ abrabo kora ene die abrabo de so obi ebobi but utiginafo oni kwan ensuo yesun ya woton ebi sun bia wako 3 times wakoton aba 3 times o de sun edi endia
Odi wunua ne fa de ese mo kwa amangope. Mo ko ye wunua kenten ayema. Wasese bi egu na tale mbo nanim. O de kenten ni finfin kura wanya. E di entia. Ibi ase. Ebi betu bi. Ebi bekwaje bi. Die me pese me kakosi nyina ne se. Enipa biara wo ye okrati asefuo biara no. E wo se wo fa pimbi a obi nim eje wongudo. Ha? E wo se wonya de yen fa pimbi a odasani bia anya den eni eje wongudo. Because nyame a obo soro bo asase a obo ye no obi nim ba bia sa nyame ifiri enu obi nim ba bia sa nyame wo ko unim ba bia mi ifiri unim ba bia nyame ko Eden se nipa bo. Ah? That is the power to me nyame ye den. Because nipa ni mbere nyame fi akoma kwotwe nyame badada. Se die nipa esi bo nyame tiri so no. Se nipa nimpa sa ha na nyame kuro yi wa. Ka o ma twe na free strab esi fam. Nti nipa bia wo hwe na kwa Elisha bia no. You have to have a secret in life. Nti ye ka abrabo ewu nyina so de ewu secret. Ye mfa ni kan wi ngase mede me di ye na fam. Ye die ye tumi, ye die ye honhom. Nti so wo do ho bona kwa Elisha. Ye ka ye di a obefa wo ye di a de ka di so. Na say obi anu a watimi de honam yi a ye mimi huni ye wo ye hu ya ye hunu honam fam. So de babo bra e besi ni ye da. Honam we dey say ebregu. Ede E ebregu. There is a spirit that was a cow what me in for wagrabo. To be a wadi ye bia wo no honhom secret wo. That is it. Obi a Anya ba ku obi a say wo ye konfo so wo ye sofo so wo ye hwan obi a. That's a ni bia. Wodni sa de na wonko. Wo kwa enye yi obe de wako. Na wo gate yi obi ewuram onko aduor mana alawa so. E di entia ye be mo asai. Because adia edi wuremu no onni bi. You hu ra despite not on cassette. O kejiti. Ye nyina edi eni hu. Womu a nyame atom wapeja papa ya menne. Sika akura papa na papa iwo sebe ye ntumi hu na no ne akan mbo. Eni nyina nye hu na mani. Adia eni ehunu de ede ne ekoka hu masente papa no wo bi a ta na chi na aba ne isika aba ne ade. Kobi. Aha. Yes, obia ni hwa oni mo obrempon de en. Ahase. Sa kasa na what ya sesen. Nti o de cheche ma sese wo na ye hu ni obia ni hwa oni mo obrempon. Ahase. Nti de ohu ntantantan ne no. O kira wo be hia na ote Benz mu. Wo te Range Rover mu. Wo be hia na ote Land Cruiser mu. Nti nipa ohu no ne no. Fiti ase fa ri die ma no o kira be hia be wofra. Do sabe guti. Nti nipa hwe ni so na meja de akoma na ye den enam nipa nyina so wonye bet meja won kan bi oh wey oni tumi bia oh wey nyambe na afre no oh wey say there is a spirit behind that person. Nti ye nipa bebre hod makofi the more wo say no na wo pija. That's the reason here Christo nipa boni di boni say no so still odinkunim. Enti ye wo nipa no bi ho no makofi the more na wo ka ne ho nsem ase wo say no na nipa no lift it up. The last time kwara catch them say ye obi wo ha wadu limit bi abaifo na di mo ye ne kora nyi e bebre nipa bebre me meti we kofi no way di mo timi nyaw de na e di mo na wo say obi wo ha omfro na wo need to me how can you solve someone problem. Make assembly a baby at you say, I dear be I want the papa near one bonny. Ah? Demon ye dear, a home. Now me and Casam do many a home and them. It is a many a home on Nama, made them a consume because me the ground and me the home and them. Made them a consumer for years, I made them a young quantanize so any home who may walk like a sea macassa. To a demon. Me demon, but I'm a spirit because me fra home. Said ye bear.
obi do ko jadua obi do jansu ofie ba yi ekutia obi do fa kwai boni bia so a ye betimi ne saa honhom na ye den edi asem no okay saa kwan no so enya saa kwai no so onipa bi a wonni honhom bia no ntimi ne honhom bi enkonya nkanta meja so oye onyame a onne kum onne sei onne ye ne yie oye nyame a oye style bia bi okay de me kan ti ase okum opra osei oye ne yie onyame oye bibia bi nti de bia me ka asemi se emani pa nyina nga se woye na many pa nyina nga se wagimi bible say nipa nyina do wadue nipa nyina tai wo so a you have to be on and off okay uti wi ase a abrabo no ma ne nya bibi sei nyina bia be ko straight ko sutu be pim wa wontimi ma na waka kwa mfimfin be wo fa ha no wa fa ha wo fa ha no wa fa ha na wo ko wanim okay sara abrabo tie nti me tuwe me nti wo kwa me kada chie mo bia n trial na onwe try me go see say oh Elijah dey try Elijah go say prophet na go Elijah anaju de suo ma wo wada wo boy condition na wo ye ukonya ye nam kwaso din samone hey prophet na go Elijah dada papa dada papa dada papa omo e bom pai no omutiri mo den kra cha omo e mo pai nti serve according to Bible o se mo mre pai boda me ko ndem mo pai bo be so ba ko bom pai asa be ye de nse se wo ye de na pai ko bo ne se bo that is it aso be ni so me no me nkasa de wo hwe Elisha mo pai yeah believe spiritual yeah na honhom se mun hian yes because when them dey honhom dey free wo ba so jetua to me e kampa ya go bi me ebre bi atwam ma bompa ye bi ena na wo ma me ka cho so timi bompa so be kwa ba no etiatia fia me simpa ye bia ma bompa ye bia bi ese na akwa Elisha yeso wo hwebom wo bompa ye tikraba ya bompa ye sa na ma me sorry anadum 11 me gina mu no pa 5:30 anadwo 11 am ko gina se me gina mpai bo bompa na de a chen ho ma che 5:30 nti mpai de mpai ne ya bo bibia bi be de mpai na mususu no na meja se da bi eyi sei eni sei na wo so we de wo ye because mpai ba aka de enka ho ni nyina so nti wo bo mpai no directions in mpai no wo bo de se bo because Satan no ono nka so ye mpai bo fo o ye prayerful nti abayi ensuro mpai okay first wo so incense ho boni ntumi ntra ho ende abayi fo mbo incense tra o ma ese ntontom o ma ese ntontom first wo so mosquito ko wo se ntumi no nyina adwane enne so mosquito ko o ma betwa ho ahia se ya na first na chloroquine ono ya na ko ba ene ya kudu se ai cha antosonate one when I would die ko se wan ai tukofi fonti ye wo niema bi o ma e ko so ni ya fi mu niema bebre ba sesa ti yeso ko to se emo yi na da ne pataku a so da ne ho bi na anya so mbe da na o mo ayi okay nti se di wi aso no niema e sesa ko no so wo tena wo se wo fatete niema na so a beto fem Matevida say, but you muramu masofo mudwumadie mu kakra. Ka me asese Ghana de ni sofo papa bia wa ho. Ko se ne mabunu no omo attack mu no yesi mu nyina mu nye papa. Yeso sofo we ba ananu kra me hu social media so he David condemn ajagoraja dendele zo ni para oni hwe oni hu tia kai tuntu bai. Menua wa kasa usunsum dwumai nipa ba ko lion dead lion yes ono so nyame susum ankasa free nyame nkofom ye ni asofo bi e be kasa ne omo de omo free nyame na de omo ye is that the case nyame enkrofo na ankasa wusu etesen e na omo free nyame omo su se de be betumi ehun difference no bi ka kasa oh na akwa de free nyame we de free nyame ba we de free nyame e na kire ko fi me dashi so ko fa sa asem we ba ya me no 7 kasa tresro ene asase se adwumayefo ankasa ye wo ho adwumayefo mo wo ye ho nyame adwumayefo na ankasa ye den ewo
Men kasa lion onye nyame frefo. And men kasa ajagraja ebia ono so no sunsumu onye nyame frefo. But sometimes ajagraja me kan ho nsem. But dia me pesa me catch on say. Onipa didi me a o kan nsemfo. Ose Tie me. Me say onipa odidi eme a o kan nsemfo. so bo mu kasa on social media you know me didi ame no mu kasa fo. That is it. Na kwa like Say obi sorry so ye sofo say nyame tumi bi ani ho nyame difo bi ani ho nyame die be ndi bi no ma di no di ame na go fi didi na odi di ame me ka asem me ka no unya nte ase me pesa me ka kire say se uboto mu nya ye nka ntokwa ha se uboto enya ye nka ntokwa obi de empesa me catch on say oni panya sika ana o ka de ensese wo ye den oka but nipa ho kire no a o kanya nsasem nti sofo bi a wo behun se wo bie na no wo kasete nyame adwuma yefo ana se o kasete nyame na wo behun onipa bi se o kanta nyame adwuma no na kakra ye den aba ne botom nti nipa bi asika aba ne ho bia no wo cha wonwe ho bete sika ne nsa kwense krampa me se kwense krampa no yeden no wo dwene ho sa na asofo bi aba kofi nyame ma asofo bi nya sika drum pempenso bi a omo kan nsem bi a ense so omo yeden eka sa nsem we adom cheedu a waka bi obofo waka bi eberenza waka bi se asofo bi be aka nsem bi a ebre bi atwamu no na sansem no nkomu ntumi nyeden enka be sansa ni botomu yenti no ene wo kasa o kasa se o yinyame nti wiase me yale ebo no afi no wo furi nyame na no osi wonni ho nyame na no osi ni bibia ni ho no afi ya ho kire ba no wo furi nyame nti wiase ohun sikani obo mbaye da sikani de mbaye den but the who chere no a adwene ba say so ko hwe so fu bi akira kwai because won tia se ne ho ye den nti wiase se sofu bi di me ya na sofu bi nya sika no kan nsem a ense so kan fa nyamdwuma ho nti bifa obo so obi konda mu nyamdwuma na obi konda mu nyame ahenie no na sa nipa ne botom ayema na sa nipa kro ya so aho chere ba ne so a hwe na nsan ya yedi so panyi bi firi mu Anthony Kojobwache Kobi 7 obeka ibrebi ni nsemi o etwem no 7 ebra oye amre ya meka ne se okọ yaremu kakrai ne nsam kan bia na oka ne bire bia atwem no o sa ka biem wanka bi afi bibia nyame de me ka ti ase esu bire bi no okasa sa de ono a na oye de oye nyame no beteto de den no waka back down no matter who you are fenidie e ma de boss no okay the we asisi campaign nyina abere wokura na wo hye nyame na ase okay yes so when Twene Jonas yes I mean him no o New York menim no class nko a abrante no omu ade o say omu ade ayena de bu ho asem na mba da kwai na sha omu ade ori asem bia ba betudwa yes on say na nsen yewura Kennedy Agyapong omokoye sa super delegates conference yes no emu no yehu se otwefon na no obi ye course na wo frɛ Bawumia o se wan ete ya na se Akufo Addo Bawumia na wo gini die ne hwɛ nie wo de be yemu mienu ni nyasam ketwa anyasam ketwa Bawumia na wo afi wo kasa den so anan kofo bi try so mbede phone no kwa finish no so wo me ma showdown Akufo Addo me ma showdown showdown ne de be ye Ghana de ja obi e ka showdown na no ena ayi Twene Jonas aka asem bi se wo hunu se Akufo Addo se be yewura omampani a odi omayi so one na be de ekire aye Bawumia oma protection be kun Kennedy Agyapong asem ne so pa pacho yenti ono a ne ba no be ya no usafo yenhwe de Twene Jonas kai na yenti bi na emra meto
Moya mwa ntina America che Akufo Addo no Kennedy Agyapong na mo se mu kokunu no se mu nim na mu kuna wo ye wudini medical be ka kire Ghana fo nyina se Kennedy Agyapong wu a woni yi Bawumia na kuno because information amenya ne se mpese mu kuno because Bawumia no obi anim se obi ankoto abama no wagimi chen aboa bia na chinchina Akufo Addo no pese onno je power ne ma no enti Kennedy na ba be hyem no wa be cause confusion wom enti ama Kennedy no nso awo quench bia o tuatua mankufo enti se Kennedy tuana ebe the confusion be ba ebe ja no kwan because MPP no ba Akufo emeye den emegu party no munya nkwase ade no abusafo nti eno na wo de wani ahwe na wo de waso ete no de o kan ene no papa minim say na wo ka fa asem wo say ye the Bible no kwafo be yihwe mu de but pese me je wade nkyere kakra pese me kusa say ade na omen meku adoso sa sha ase enye ne meku adoso do okay enye enye na the mechanic say abrante na aka but e di hui okay nti abusa ene be me abusa asemu a wode na no aka no etisa abrante so kan nsem akese pa o se o mampani ni Bawumia meku adoso no do o mai mu enye asemu ensem yi de twetwe aso kakra o de Bible no kwafo no wa haji yes yenye hwehwemu kakra ne hesa abrante na sem no kana etesen because we nim ba bia o nya ne fact ni free Bible no kwafo prophet na kwa Elijah yeah ye wonti ase bia wa brabo mu I don't know for Elijah ye hwe akire hunu mu no kore yeah na ye de yi ato yi na ahyenya me anim yeah the Bible no kwafo Twene Jonas sisi America say owo man Ghana mu atware community fa so ntentem Twene Jonas e wo Ghana tware community fa so ntentem oni Ghana na o man foforo so wo akwantu mu a tware community bunkum so o man okay o man foforo so Bible oya no kwafo eya Kennedy Agyapong se Bawumia ene Akufo Addo omo wo ne ho adwenboni bi a se de Twene Jonas e kan ya tware komensa bonkum so omo wo ne ho adwenboni bi a se omo ni ne ho tirimuka bi a tware komensa bonkum so ntententem okay yes omunya adwenboni bi a abrante na minim ba bi onya sa adwene no ne adwene meku sem ne ho hia ye boni ba bebre awuto wo Ghana ha o no o ma we be yi go bi e be yi na ache e be yi na abaye ye ko aseme twato na fo ye pese me capture the wo hwe Elisha say ye kan abusa kra ye de die e koso abra ko na wuni na wonte wo ho ase I don't ye kan say me ko busa paso da yebi onti ase so sikem na ahye ko oni oba bia atena na montemu asai onko ankrata asem waya won sanka bi adwuma na obenya unya na yi wafrim bibia be bia na ye basa eno ne kan se na kobusa wodi hunufuo na mahu de ekoso wo me hyebrim nti wa wo hwe Elisha de ekoso bi a wonti ase no beto me nsa fro se frena kwa Elisha na tumi wo ho se nyame be kasa mo abra okay me dey sure nyame enhira won so obusiafo aha ne ye de adwumadie no esie ne da wase pa se wanya mre na wa hwe ya akopem se ye de adwumadie ba na me mesre wada adwumadie no esunsum nkomo na ye de ebro na akwa Elisha the prophet the great agra creatable for na wote ne nka no mesre won number na da so no fa ene na twetwe nkomo de ha obia ene de hia obia wa asase so no Nyankopon ednesu wo se obenam ne so aboa wo aba bibia so aye kama aboa nipa bebre nso aduru so se wo nso emboa ne beduru nche tufa number na ne twetwe nkoma bibia ebe ye fine so subscribe yeta this is the right time subscribe his notification bell no adoma no be mia so a na wa like na wa comment na wa share ama foforo so enya bi ahwe me din ni Kofi Poku o me fa mu siase na bi nkoma bi ankasa ba Kofi free o ne chinchin ye mfidie ne ma ye ba mfam nyame ya adoma next video share wo de wo bia no akramwe